nya tumi ede obi oban nya waso tumi ahwe ene ne ote tumi so obi ampe so fi akonya no so so ati ase e kasa ko apa ne waso tumi ahwe ene ne wote so obi ampe so ahu because be do akonya no ho a yesre bebre yema bibia no na Nigeria so asomdwe emre bia bompa ya yebebo bia ne akoso no enyefe ni bibia bekoso bia be ma moja ehwe agu biara yesre on we na ma David asemu a woka no embam se ewurade nkuto ene yegefo onu nkuto ne yegefo a yede hoto no so a ebia ne anopei wani da so bi yasa wabamu abu baby wabedu baby a ase unya ekura nka obejam na so ka wakoma to yam onyame a ono David ehu no na oye ne botan bibia ye botan bibia ye botan no esim hopinti wo de ho twere no a enti din ba kwa ya de frɛ Nyankopɔn ne twere diampon o twere no a on ye den onwu ani mu ase nso enti sɛ wo bedu baabi krapo na wo ahoma teterew fa ne sɛ ahoma ye de tetere tetete ma ye ma me no mo de sa ahoma tuntum na wo pepa bi ho a ye de tetere ade no wo ahoma kra na ye de atetere wo kra Inamitimi sane ahoma no nti anope bompai we Yesu Kristo de se ne wo ahoma bia tetere no wo sori tumi ahoden enti sane no ehwa na mpese ye kwaro pay isa se enema bibiri ho a atetere nipa nema tetere nipa ba no pay ye mpai bo a ye bono bi se ebema ahoma biara atetere wo onyame ebe sane wo na onyame sane wo nso dia fa hodie ebe ye wodia baby I will be ambassador we trust na ye no bo empire anopay ye mom pay anopay kase Erade Yesu anopay ahoma biara achiro my Ghana we Yesu dinu sane sa ahoma yo ahoma accident ahoma mo ye hwegu ahoma Yesu dinu Yes, ahoma biara Amen. Minim ahoma e da chiro Jesus. But David say, Erade wona medo. Wona medo, isan say ahoma biara e chiro me no. Wona wo sane mi. Tore bia wo da yesu mu mpo. Basum da ye no. Na wo da ka bi mu. Na wo hu nsamanfo bi. Eyo ahoma. Jesus. Ba ene sa ahoma ne yetim. Wo yesu. Eh, sa ahoma ne yetim. Jesus. Sa ahoma ne yetim. Wo yesu. Sa ahoma ne yetim. Wo yesu. Ento kwa ahoma biara. Kwa ahoma biara abibare wo. Wo yesu. Wo yesu. Ahoma no. Yesane no. Amen. Menim ahoma adechire wo. Jesus. Ahoma biara adechire wo. Wose owu ahoma be bare me. Ebo bare me. Jesus. Tore biara aware jaya hum abe bare wo.
Anshema ahuma abibaro. Anshema and your school fees. And just you with ahuma abibaro. Hey, abibaro. Oh, loose talk cry can say what you Ujaja one. Ujaja one look say oh my so they say be so they say be there. Some man we need there. And they jabetum Ahoya. Kuminya. Person Kuminya Huma. Abroni Baye. Baye ni wo na abebare wo. Ba na wo yes Christ. Wo yes de mo. Ma biara. Fi abonsam. Efra abaifo. Na chiro. Wo juma mo. Wo yes de mo. Yes. Doctor Akubia na me tie je say ma me say ono ani nuaba. Ana yes onimade ya man scratch mtinu ene obesa akola na adwen. Dia na come mala misa ya se akola otimi di face. Fika sisa kudi from train. Afide do SS no. Na fide okonachi. Nti omuso aya na omusei okonachi crofo bre omuso omusei ade san. Sebe adwene be nikita won. Esa na oka say ahonye adwene. Ahonye. Ba bia odon ni bia na ahonye. Ene wo ho. Se maye waye wadwuma wie wo be ma wo nyonko so aye ne de na fe wututwa ne nanti. Ai bra ba bia ti pokra no haya ya ti amapai. Bishop Beka say, "What eka obinku a?" Oh, eka obinku a. Nka we free ho bra man. Sa iya won say, "Na ono kra cha sadum da kon ofi hi." Obada bey. Bi fi. Fi le fi. Aye kwa. Ya me na bo me. Menim ne nti a abatu obedu so a. Obi am to ebo asenkasem. Abatu obedu so a ene ehwehwe ba bia nipa fi. Yeah. Abatu o maye a yehwe ba bia ofi. Abatu obedu so a ene ehwehwe ba bia nipa. Se ko okrom ene wonfi ha ene we besi fom ye gi asase ye gi ade we nyina ye ahoya we ye baye we baye ye se obi ka se abaifo no so mo ni enkurase o maba before you be nyefe o maba krom o mu di traffic him so se o sha ma wo nyonko O mu di nyefe abaifo di traffic abaifo di traffic o sha so o krom a obekwa afuo mu ho no hwe wo wafi ho to abato a krom ha o di traffic Abusia ye kan minim ne ma abebare ho efi bi ko akotene mu na efi ho no ne ma ye de abebare ho tenant ye de abebare ho wo ye ho hwe ye yi obi se masi dan kona kotem na me breso meba na obi se me ma ombada me ma yi woni afifie ho e ka say ene wo Yesu Kristo wo Yesu Kristo di ade bi obi di abebare ade bi obi di ejantom ewo Yesu di ewo Yesu di ojantom ewo Yesu di ojantom ewo Yesu di Dr. Anna ye di obi di nkomo nkofo ma wakofa on be bro keke no ba ko se me na medicine kan wo ewo okunu enya media wono humu ampa ade tie ba pe ko na wewu ade tie wewu abusia ahekura ba ko bi ososo no ko se ye ton ma no ye ton nipa no ma no Quincy ya o dan de bon soso nya de ba se hu omo de on netika no humu na ye gold ye gold ba fo mpa de pa ya tie krankofunya ya ko ye ni maguase abusia ati biere dia be barewo Jesus me can wala uni ati biere dia be barewo also for SK ati biere dia be barewo Jesus hey bishop ati biere dia be barewo yes dream obi esi de eja homa ene eja be shigana ye be to be me eja to Ghana ene wo Yesu dream eja homa no sa eja homa ye tumunu wo Yesu kasa ade biara Ghana wo Yesu
kwakutwi kasa bi wo ho o se ye de fa soro ne anya wa de be fa sa ye de be fa from na se kire say sa batu ya ye betui so obi adwene ne se we de obi fa fom we yi de fi ho se be yo no mo benya de a Bible say ne o nkasa be we o mo honam no ma no mo do sekan no o sekan no eno bi wu obi biara wadwe mo ne se e ka na kwa na ka soma se ewu enka president kwa na ka wu na ka vice ewu na ka opposition leader na wu da bi e adwe mo ne me adwe sa odwe adwe mo ne sa be ba wo so ne onipa adwe no na onya ya nima ugu eno ana obetwa no nipa gu no aya na nipa we fisa ni onipa gu no eno ana obetwa otu abo dan so a esan ba etia de tena wo mpeni oti ho ni yie peni yie osusu tire wadwene na edu de so a wo behwe so nipa bi so be den e be bia ma na mo se de obi so akwakotena eduro so ye de obi din akwakose baabi kunu mame fanu mame ye tutu dia ene kwadi nyina be du asofo on fa onko ranso no ka hon se we onye we koni we we nkani ofiteshi amontoma no we nyina e kan den nyamimu da bi ofisu na ka fa ho be fa bato ho be e fa bato Ghana oya Ghana ni one touch oso apra na anye so wo yesterday mu doctor menya o se doctor ni utmi sima ba ku die ni me nyina ay say ya titira akwansia bia yesterday ene fie yi ne obi a waba nanum a wo pemo jam mi bia pemo jam wo pra na moja ehwegu na fie yi pe bibia no so bia bo ho po a ya ton wa abato so ni bronya na bronya mre bia so akwensia do betra ka mu be kwa wo so betra ka bi mu na ya ton drama no ade amo bia wo abusia anapai minim ne awokom basa do be merate o be derade dia Jesus o be so rade ye dia emfa woni dia chire wo do nyame aka no ene be pam yede usi before so be young srewrade maga Nigeria na onyame ema ne homre so onyame ma ne homre so na etuo ni nipa ewu no anema ekoso no nyefe eye dan a wo bedwane abagana wo se border na yemie se yemie o ye so se yemie but bi mu na mo chenche onyame ema sumdwe emra Nigeria eye dan a yenuanom bi wo ho ye namfonom bi wo ho yenuanom ye namfo no obi nua bi obusu obi kunu bi wo ho onyame ema sumdwe emra na Yesu moja no emmo Ghana ho ban enya bibiman ho ban abatu bedusu a ena na no yesi president bi di 83 years so say di hwan obeso osanko third round na we di 80 na dem kra na ye bibi fo kra da bi abro kan we Erade Yesu ye paja Nigeria amani nyina moja shegu bia Nigeria wo Yesu di Erade moja no kasa fasuje Nigeria wo Yesu di Erade America for COVID-19 asama ne Erade kasama yes Ghana for yes way irenomo Erade tiwo anapay yes kasa Erade Ghana eshawunsa na umoja
moja emma Ghana ho emma bonga ewo yes ni ebe wo wuo ebe sign musuo timu enya juma ewo yes abusi edusi Dr. Bacho summarizing Bible man na yenko yebraso wona yesra wo a wutie wona yesra wutie wo sin ye beka gu waso na na wo be yenim sa wo be yenti eso na yaka ne fie ye ma yensa so sra ewurade ma homre so Kristo ma homre so na ma wo ma adansedie Jesus ye be ye san ye be ye musuo ye ne etiefo ene ya hwefo ba bibia obia wo bia ma wo moja no enya hyensode but wo de ye twam e wo Yesu dem eja wado ye twam e wo Yesu ko se due kafra ye twam wo Yesu dem wo nyame ne ye dan wo Ghana ya wodia Ghana ya wodia enye nipa ko bi dia enye nipa bi dia homre so na ma nipa hu se sa wo Ghana so ya da wase fa ye twa na wotwe so fa so ho anu nyam ye otira ka mu akodidwa ye okoton bibi emi enkoto ka emi enkoto wuo ye enkoto yade emi enkoto amane ye ubeyi ye nso afi ofidisumfo ensem fa moja no boy ho ban na ma wonhira ntra ye so e wo nyame agya oba ene on kronkrodem mu nyame nhira mo no hwe mo so nyame ntina ne mu nkyerem na wono mu asafo ewurade e ma na basa kese no so mo so na o ma mo asomdwa nipa ntimi mfama e wo Yesu dem amen amen my saka amen bi opa amen twa to okra amen Caleb adom ampofo China akwala mo that the Michelle or Bonnet says, isn't Bompire wouldn't do a China. I mean, obviously, Hannah, I do AC. I don't want no 6.3, but they be a debro. I had to do a Brennan Swan national and a pay a do see a day brasso and Chakra Bishop Dr. Usansa or the Demo Shepa so ever. It mean you a video in Fi Adumha or so. Now, if so, CJ so at the Dragon 7 so at the Pew so. I was here, Name. Inshira also for SK obeti chuma video no so e de boy ayowa 06 05 010 nyame onshira ba pa se was so obeka ye hu amadwade no ayefe nyame